Abusiafo mama makwaba eba pemampem TV so mosomfo agimfenani mesro se ne ene yeda edikan a wo hwen a obehye e video yi ama afoforo so enya bi ahwe mesro se subscribe like na ma afoforo ehu se ampa Asanteman ene Ghana ewo amamre ne amane a edikan ana edichire ninti yede Asanteman amane ne amamre e chiremu abra Sergrantiwar eye mfie oha aduonum afahye a Asanteman edi a eda so ne se kuntunkuni yawada eno ena Asanteman abodwadata amanfo fi achichiri ne bentre abase mo ebesom Asanteman wura anase sikadwa no na omahye Asanteman animunyam ewo kun a Asanteman ene English abrofo edi akon nanso eye English abrofo na nka omobotae ne se ombefa Asanteman kra sikadwa kofi no ede akọ omu inchi nanso nananum adaroma hwedampo adaroma nananum etimi di akon a mutim ede sa sikadwa kofi esi anase omo ebo ho ban eninti eye nana prempe the first ono ena abrofi efa no call Seychelles Island ede no ekosie kwesi bra omo ankasa omakoma eto omo yema omede nana prempe epai nanso Asanteman edi akon a na wo se Asanteman ekai wi nyina na de wo mne se Asanteman agudie ni Asanteman pemprane bebre ekodi English museum ahodo eye Victoria Museum na eno nso achi no ebi nso ekodi eye America maimu California na ene dweya ya boyi eye California fo ana museum a ewo California omede sa Asanteman agudie wi nyina aba na eho ena omo ede che Asanteman achese ampa Asanteman ewo abakwasem BBC ye enye se bibi ensi BBC ye ewo Asanteman abakwasem eninti ena Asanteman ehia se omo bodwa na omode niema ana nsema esi bibi atwam aka afoforo no ma kire se ampa Asanteman etiase eye Otumfuo Osei-Tutu nyankese ababio omo ena busumuru anase kantankranchi a ono ena oda Asanteman anu no eti na edwama ode nsem baako mienu miensa bi etudwa no si aya na afofo edwense Asanteman eni hobio Asanteman entiase nanso oka ama obibia hu se ampa Asanteman tetete dumankoma Asanteman no otiase na yese ansana brengeso ebesi ntiase no na nam dia asase akachire no edenti so obi aya na adwense ana obi aboniti mu bo se eye Ghana man a yetimi so yi Asanteman afi amana yeya oni akon oboa osiri hu efise sa Asanteman enka ho a enyeyi Asanteman eyo man no fape Asanteman se oba esuma hoduo mu oba nananom suma hoduo mu oba nkram suma hoduo mu eso suma hoduo ma Asanteman eyo man no fape ewo sum biara mu na oyi Asanteman free amanyo eni kitabudi afoforo mu a enyeyi eba asubensem eba nkamomu nsem a Asanteman ekroman no fapem eninti ebeya Ghana fo nyina yehu se ampa Asanteman fasodie ama Ghana man eninti ebeje bre na yetie Otumfuo Osei-Tutu nyankese na nkasa ni sema odi tudwa abra Asanteman edi ni fishie oha aduonum a yatudi se kuntunkuni yawada the Sergrantiwar that's happening eye ni diso the pain bia ewodia omoye na sema edika Asanteman wa Otumfuo Osei-Tutu opem so nyankese editudwa eno ene bese buachiri na ye bono tofa ede ma yatifo eda masipi amanyokuro nu nyina hu se Asante ni mu a enye yie ye nyinara enai me de shemu grama mu nyina ma hu se Asanteman da tiase
Yenye nipa nsini wo bia ye nyina ya de kro ye baako. Nemo men makwa mo bia so nsisi Asante. Ya wose mu nyina mu hu se. Amanyofo ni nyina de wose mu hu ne se. Emre ye ninka so. Emre ye ninka so. Enti mo mi emfa akoma pa ne do entama bibia ye. Wonya tumi na refri hu a. Wonya tumi na refri hu a. Ka unsa de wani mo twen. Achame. Yes, yeah, change the Free British Museum, Beba. Oh, yes, see, I was doing 9 no Beba. And not so bad, and I'm not yet thinking I'll be going among. No beer who said I'm pass out from no be near my court. Ya can see in never yet you madani up where home madani at the Asante may amana. I'm Russian in my bar and sorry any we no young in any and found what they find your great man. That's how many teachers are. Mamma, what in now, Mufamuyansa, come on, your money. And then why a bit I see a bit me. I am. Madame Munya said, Nanan Munya, Madame Papa, and then 80s I would die at the Papa.